exchange program no. And I said debt restructuring program na woman de ba kurom han wo se enye betel. Sa debt restructuring program no enye betel wo mo brem papa sa no mo de sa ade ne hyehye so. Eti eho asam eda hanom sei. Na electoral commission titena ni Mami Jane Mansamfoni ebia ha. Hey, Mami wigi efe. Eni anyasam kuma akra. Eni de atwragu na tiko. Say wonom abato yo enche bi omne be hyehye so e district 11 no. Assemblyman for ni unit committee member for abato no. Krata de nchiremu aba se ebi bekoso. E ja asekan ene Gwan district no mo ye no so ho nsem eda ha no sei na ma me nkosoro anyi ba ko meyenu bi egu ase de akan owura Professor Stephen Adey eno no so chese nkofo bi de nsem bi tare ne chese brana no oye pani wo GRA no ka board fo ne ho ya se the contract bi man ba bema wo se agya no kreda asembe na mbasem de to ne so Tia no so ho asam kratai de abadainly analyst de obo krata. Na mede de obo krata eno eye de inkusita ena de eba na redefining objectivity eno ene na hote edin na o kire se tisembenfo yeso omu beyi eye abedwaku a wono etufo ewo University of Cape Coast UCC no wo mututena ni no wo tiase akwa bibia ho enya asem ketwa ebu nsem abobodi aba mentemu ase apija we simi na medie yemfa ma we na sefata eno recordo a chese enya asem ketwa enwo nsem de boka che di aba oro ne kata feto so enan ni enum na wo kire se oman ensa ase ene oman agapade ahoduo bi a ene abamu panyifo bi no mo ane nkofo bi efom na nyafo no omayi kwadubo asoye Office of the Special Prosecutor wo mo kire so mbete so atua wo mba sori waka no omayi ensas no omayi japade ba bia kodi bia wo mo do mani adi akira agege di aba ho nsem nyina da boka tadia enso adi atudwa ane omayi kwadubo panyini na akasa owura kisi agya aben wode ne mfo nyidi apisu achese we de wo nwenwe anya asem ketwa owura bi a friend se Muhammad Ali so ane yese agya wafa twerɛdua ane eye nkrata na watintim sema wodo de aguso ne nyina no afa nipa ogidi yesu obetumi aboa na waboba omia akidom ama afimpino ne aduonu enan agenda breaking the 8 no aye possible e de ama MPP ti odiba omia ene afi MPP achitafo ni bi mfonyini ene ode eba ya ode tale asemi enso ehun na owie okyeremu se Ghana Post so wamanya abasubodie bi anya asem ketwa ewo afimpino ni aduonu emiensa NCA for abasubodie adwumadie bi a wonom so ediye ase we eye de inquisitor the bokata ni mu ensem the informer the bokata no say nothing but the truth. Waden semwa bapa Chief Justice Mami Toko no awapamo judge yesi judge no obi di na asem court oba o no o divorce okunu sade divorce ho adwuma na ja wode ba court ewi akire no na judge no wo keka uwie ya Mr. Amini o uwie divorce na me wa ha all of it Judge all of his skills say there. Hey, two obegu adwuma yi. Ya film. Ya dia ba. Obi akona de nu odom ponso. Na no Quarto dem. Let's when obegu wa de ntam. Baby ane ya. Process fam na fam. Waja papa. She o ma unko abodi ansa we quarto dem word ma ye wie bi. Yes, obi ahia ne do. Oh, na dem ma. Obi dia yi ase. Oh. Obi ayefro ase. Oh. Oh. Timi obi abadi ntu ase. Oh. Oh. O class bi ko jam na ba. Ko na ko sia no okwan so. Na makika ya. Na fa.
Onu so dey court wa. My no. Oh, asebiara. Adio bakro papa. Hey, Judge. Teenager na bia so we atade kura today dey. We je papa. Hey, there was a some that said that Office of the Special Prosecutor, papa ya manager bay. That's what I was soon could not be able. Enko baby ya. Kunya uswa. Uswa that yes game. Uncle baby. Oh, they are to so. Obolo. Oluftuba. Obolo twe. Say am to wa. Twe. You for the azam way bit to finance. Okay, that was happening. Oh, avia ga that was happening. Once wabasa pressure cry. Baby, that one o say already. Oh. Wonam na be your fan be. Oni pedi be ko. Already. Yes, was shake you. Say na adwene ka no. Adwene kan. Say o shake. O shake. Now what my is here. Onum tumi ense gremo. Me go fi am asase be fa ya ko jabi. Say nyawa. Enyawo. Nyamia na me dress there. Sa mo afọ my asase ya wo ko kan. Sa fo no. O ga se. Now. Na ho. So mama kwanya. Ene wa sawa. Eti enkunya wesu wo so no. Efansa so ese o man nsase. Be wo si o ya be so atra nsam. Obe wi abesu atra nsam trafo. Dey gasi so dey betie. Ebe man handkerchief. E da pepa nani ase de so. Ye wi ya san twe no sra ni abasa o krom ha. So we yamo. Enti minim de eto amode. Okay, chairman for mienu na da ha. Ese du nketi ya da soro ho. E na ayi chairman team. Ono so da ase ha. Ni ase ani ani shake ni de awoso. Eni omuti bekeka. E won saase se ensaase akohye kofu botomu a omo de beba. Se omo de beba so omo famba. Eni papa so obesu biem so onsu biem. Nyame nko anani monti Office of the Special Prosecutor. Baka ne ho abia. Na yesi dambo twenso. Si yeso otwabre ne so ye no. Aduane ama. Enti no se nioma bebre omudi nioma agu akwan mu se ne otwabre no so a enuane bebu doso ewo krom hanti soafo no na hwa awroko chansem so ananya ono po okay we ye dambo twe ye local government owura dambo twe and we offer solutions no we wura district ahudro mu empuntuju mo pese kwaso nti no eja ono nso offer solutions ye ho nsam ta ha na Ghana man pani abedi akire ye wasanso ya Frankatu ni the New Patriotic Party Dr. Alhaji Mamdu Bamia wona da hen wo kire se hwe se Ghana beku nanim oman mpuntuo no jirejane ma bebreso na ba ko eka ho nso ye afahye enti muma ye promote afahye bebre ewo krom ha na ayifo mu afahye okay me find on to ayi abu akwafo wa afahye omudie ombewo se afahye do bia bewo na se wo die no na eno na asemo no tiseni awo homowo festival ne abroachiri festival ne de keka ho no papa kire se yendi festivals no na emboa sweet na ponsu nani munya me fe kura ya lobby enfa is an lobby ne ya ajena msi picture bi pa me rehoy do pa cha na obugu toje no nyano no o chia papa no ana obugu toje na as ayi crocodile otne butu no do on da form say no apeja ne say na odeji ade wai yo odeji ade jani ku 442 odeji ade sa nene na po ni ase du nketia wo manya wa ha say ya kratede emunsem aba the informer okay ma me na sene emfansi na ja ye ntoa so ewo ha enomo CPP for mpanimfo na yesi atro krata pamo leadership ni nyina nti from chairperson o secretary hwan o nyina ya pamo wo mo
Ah. Na pamo chairperson pamo bia. I say national council no to me chain executive way no. National council no na. Ya pamo no. Mate se was so reason oboa. O person yes smart. Ya pamo no. Oba dending. Oh, ya pamo no. Oya dending ya on to mo chairperson no. Chairperson no kura ota agbo edu akese ya pamo no na o dwanto a. Hey. O kwa de se ayi Rasta na atabo. Enti o ma pam o mu nyina chairperson o youth organizer o hwan yo. De ba asem na ekọ. CVP fo apam o. Alo mo begu party na na. Begu na say ya pam obi ade si gudi ye begu. O ma pam o mu nyina enti apia CPP. Papa no ya no ta afre no. Apia CPP mo party mo ye ne den. Hey. If you want to rebranding, I think so. Wow. O ma pam o mu nyina. And only latest news to Abba. Latest. You better say the very latest. Yeah, the Nadia Bremo. Yeah, that must say. Yeah, it was so. If you have, if I told you, Brenna Simano Edriana in 46 minutes after 8. Yeah, it was so. Na shedding so famayen say Yankopon ya Adwuma on the 17th December. One chiebi won. I would answer you on the 17th December. Dia King of Grace Chapel Ghana on the Grimix Theological College and no one crying and on my cambo Mohammed graduation and ordination service at the Ebro. Now just say Oman Fubi Omakwaji Wahunu. Oh, okay. Birthday wish you any did to me. What were he? I'm crying. Oh, one crying. And it's also what tennis and accommodate you nothing. Oh, yeah, the ma Answer more about what today. Ain't impatch accommodate no na. Accommodate to me. And you know. Okay, happy birthday, Efri. Onuya be ma penny, onuya be ma ho. Efri Michael Essien. Michael Essien. Triple darling. Aha. Efri ne ho ya wo we hini nua eba omoye Essien awoko school ewo Ola College of Education ene Sara Essien omoye ene your birthday nti obra miki the triple darling say o ma happy birthday nyankopon hra no nya okese ekosi so be kese pa nyankopon ma wakoma so ade nyina embrem de wasre wakokoa mu bia no ejo nyame onye mfama Church of Christ nyame onye mfama anti happy birthday Obasara. Enti wa accommodate na wi aye that's pa asidani ho yento aso na yenko yenim na bigusu America King of Grace Chapel Ghana Womani Grimix Theological College and no one crying and on maka bu mu awade de watu ne din say graduation and ordination service at the bro na just say woman crofo bi akwa gentete ama womu awie na mehu graduation and ordination service say ya na makai meme de me ye no de di kan me di kan ye no 2012 I think me kokoye ya sa danwe mu baabi ena Professor Mills nso nya ni nya me frɛ me kai pa 2012 wo ho ene kokoye de na feina omanfo omkokosua de wo Grimix Theological College no ye ba ababepon won ho wo mo ebesan so ahye wo mo saa yi clerical no e de hyehyɛ mu minimu no ye behwe na yaye ne kama pa na saa dwumadie we no ye dwumadie kese pa sanse empanimfo anintire ne akentena wam ene wo mo de o mani onyamba betai akiri nyankopon ya adom a December bosumi ya ewo mi ne de etoso edu enso na je se kwasie da ebe na wotwe kwasia da ebe ne na wotwe ena dwumadie no ebekoso ewo King of Grace Chapel Ghana eno no achim asene woni amusiye no ena idie ne muhwe eya no ahye ne nso de amaye nse dwumadie no anopa no nkron kopim no mienu ena dwumadie no yede bibia ebeko na wieye empanimfo ahodo ayato nsade from omudu omanu nyamba betai saa graduation any ordination no achi ena won etwatwa so yi nananom yene nana safo kyerɛ wono ne ekonti hene de ma achim kutuku nananom atran konwa saa nso ena nana kakari apau a otoso mienu
ɛyɛ asene hene wɔ ba nana amoa dadum ɔtɔso mienu ɛyɛ gyase hene wɔ ba nana benkum hene nana abakoma hene ɛna nana doctor ampoma kubra yeboa wɔn no yɛ akyem aboabo hene nana nso bɛtia ne kyakya mu ɛde n'ani onyam akɔtaa dwumadie no akyi saa nso so ɛna government officials no Honorable George Kwame Abuaje Oluwa asenema nso across so emrasibidwani eba Honorable Alexander Akwasi Akwa the game changer Akwasi ebema enso betietia ne chacha mu akọ akyem dam rasibidwani no ye yankasa ye maame a ye me yankasa me maame mimfa ni ni agro kra ma Victoria Edu Bedu eye municipal chief executive Bremu Central Municipal Assembly woko Honorable Inkum Dinokre DC ono nso eba asenem hanso across so mi nipa no Dinokre DC maka chense be man showdown ye be man showdown ankasa Dinokre DC baby na assembly members ne de wo mu nyina wo mo epebi adie wo mo eteso dada enyina de o mani onyam betache na opa assembly man yadi ne ye program no so ye be no 17th 18th 19th ye kwoto aba na se wo ma se toje wa na enwechi nso no Honorable Kwame Elijah and the executives National Democratic Congress NDC one eba sanso and Honorable Chairman Ampa Bing one also so achim odan and pepe constituency chairman woba asofo enintire akentra one bibre no eba Apostle Charles Kweku Amenim oye chairman local council of churches ewo asane Reverend Tre and so ye secretary Edema local council of churches and asofo ne nsori ahodo ni nyina eba special guest of honor no Dr. Chei Dampare onunu free Holland ena eba Udia Sempa Kweku Ampofo free United Kingdom ena eba officiating ministers no Bishop Daniel Dazi Efum and so ewo Gremex Theological College and crying woba Reverend Ni Taki and so Last Day Gospel Church ofri Kaswa eba Elder Emmanuel Echampon Elder Kofi Amoako anyamtofo ne doso Reverend Osro Adom Evans Minister Dora Chei Sister Eunice Obapa Equia Gifty and so eba na we no branches ni nyina ena eba asene bremane sikuma aboabo anamase odan asene arabo asen arabo ena fi achiasefo nyina eba na King of Grace for LPM there wo ya mfie du no te ho yeah dio na abusia dwuadie no mi ankasa so me baby mi ginamu dendendenden dia enya senketoa erintia no wa hye ne so yenua be ma kwaku nkrom Africas wakɔ Bible school na wie a ye ba be hye no asofotade ye nyina enso de ye ne onyame kwakɔta akiri saa nso so na asofo mpanimfo bi eka ho no ye kɔta wo mu nyina akiri erintia no wa hye ne so e de amame King of Grace for wo mo LPM na ye de asie no afi ye nwo so nko ye nimu Nyankopɔn ye adom a wo kyena chi ye fiada ahenkan ma chi team ni nyina ye nyina ye de ani kyerem ɛwɔ ɛyɛ akyem anamase ne ye nyina ye kwakopie na anamase for now the odan kwanta for ne teso because ye call odan kwanta no ohempon no ankasa tietia ne chacha mu bae na obehwe kurumma no sɛ de omo gye yen a for now the odan kwanta for ne teso anamase for mu betu omo ana ene ye ba nyame yadom ifiada ene ntia no ahye ne nso e de amayen anopa no nsiam pa mu ken na dwumadie no ahye ase no ndum pa mu ene ye be sore so eya na wate ase e de amayen fiada yi a edi anim ya na ne brada ne ye ba aboabo ha ye be wie aboabo ha no ye ne assembly member hopefuls ni nyina be hia na omo nso so ye no mu adi nkomo kama omo nso so de ne ye no nsiam pa mu ekopem no ndu empa mu ni ntia no ahye ne nso na ye keka ne sei no ena senetefo se eye na nso so odaache eno no ewo wo nsem ekwa ben na abefa so a obetotu ne yie na odaache wani antutu engu nsem eni ti no se kane no na ne yese eye wo ye aban adwuma ye white collar jobs no wo mo pe ena wo mo tietia senet contributions no ebi but ene yi emfa ho ne adwuma wo ye
onso so betimi atua senate contribution no ebi mepacho odia ne se dia opese wutua no obe dial star 711 star 9 hash star 711 star 9 hash na any contributions no etwatwa so saa eya no ahye ne nso de amame mepacho bebre yesan ewo ne your friend say invalidity pension benefit ebia na adwuma wo yi wo pra bi akoba akwanhia bi akoba ahoden ni ho bi mu a wo to aso aye adwuma senate fu be gina mu aka kire say fellow Ghanaian onteto no a wo tie no ye bo akire di ahwew eni ntia no wate ase de amayen yesan ewo survivors lump sum benefit eno no ebia wo na wakwakoye abusua ni nyina ni okene bi unni ho a wantoto achi yi a wo mo aso be he papa eno ena anapai senate force yen kan kire say nteto ho de ye tibitu ho na daachi unni ho a wabusua no wo mo ani entutu engu wansam wo de ane so be dial star 711 star 9 hash ana say wo be visit senate for wo mo offices bi e wo man yi mu say bi e wo ofo ase ayire bi hemfa da bia wo be hunu bibia no ukọ hɔ no mo ankomo we nu akoma so mo no be di atu ase me pa chaw obetimi nso afrɛ wo mo 0302 611622 0302 611622 o fresh a number no a enkomo bi ate akamu no wo be so anu be di ne kama afei F in Cancer Asatech Roofing Company some kan kyerɛ sɛ a long span roofing sheet product na wo pa ma na mo to ne bra ne ho sanding seam self lock IDT IBR ni nyina eye enchensen brofo ahodo ewom ebie no eni nti wonte brofo na se ma ne ha ukọ ho no mo a obehwe na watimi akirichi ma kyerɛ kama afei sizes no from 0.3 ekopim 0.6 mm o ni nyina bi aluminium aluzinc galvanized and colored durable essence so so cheap na wa hye ne nso the amayen rage caps ring gutters value gutters side stream sizes bi a wo per 14 feet kopim 8 e ba cho na doa no nso so colored nails wire nails roofing nails onsa ebeka ni nyina ebi ya ko China Turkey and a German akofa metal doors and a wooden doors ahodo e de aba me pa cho mansanka bi China plastic T&G and also so you will be ewe yen ho no mo a ye twa blocks nso so na emom sa ne ma mbobodi ni nyina wo pe bi a ubehunu yen ne achim da Kia station no ena idi enu hwe wodwa kese no achi ho no mo a sanso ena old CMB Cocoa Warehouse ubehunu yen ewo ho yen block factory no de ubehunu yen wontiamwa hotel junction ye ben ash foam depot no e pa cho size bi a wo pe blocks no nsa ebeka eya no ahye ne nso e de amayen ye supply nwiane abo ba bi a wuko bia no cars ya tele ewo ho a de bekwa kugyawo a ye nyewo kapre kra me pa cho ya na wa frɛ F in Cancer Asatech ewo 0245 979 0245 979 F in Cancer Asatech say a total solution of any roofing steel anointing na abusuam amefa we ntwam na afei ye hwɛ ne na ne ye homrai enra ena taxi driver bi e de bottle bi ba beto ya boboa no ha obaaya na ma ne ne sen ya wo kyerɛ sɛ obi fa ne car no e wo mobile ho na wagya ne bayire atum wagya ne bayire de ato ne car nim wono nso wonye kromfo otaati ahenkan maache ene wonim sɛ obo ba nso taatu fo pa so obi ade kura ka wo ka mu a fa ne wura ade koma no o da chinti nti watie sɛ futuo no wasoa eye bɔtɔ no deche abedane ato ye soro ha ye nso so ye fee ho hwɛ ye na bayire ne wom ye mpɛ haw bia ebia na eye bomb bia ya mana de na de akɔ oba ya ye fee ho hwɛ na bayire ne wom nti ebia enra ofa taxi driver bi ɛwɔ odan mobile ho ɛna wode bɔtɔ kakra bi de tu mu ɛne pressure wo wiase nti ebi faawo ɛma ɔwere fie wo ho obayire ne de ye hu unipa ne no wayera ɛne nti ba bi a wote yenka bia na sɛ ebia woni mo obi saa sɛ ndra hu so wɔso a yi bɔtɔ bi a na bayire ne wom ne wura firi ne ho wagya atum bayire de ani ahoɔden saa ɛne nti ye ka ne baako ka ne mienu ka ne miensa no wa ma beba no ni yahwie enwo agu kontomiri so te ho ha ɛne agye so wo boro yen gye wo bayire nti mpakyɛw mana moto na bra begye wade bra begye wade taxi driver na ya ade papa odi aba ewa ha nti mpakyɛw hye ne nso efama yen na St Andrews fo nso se yenka nkyerɛ wo sɛ oba no wa atwero BC ya wi a unhye dan hunu ba bi ye de ne ekɔ no mpakyɛw fa ne bra asen fosu
asenfo su no wɔ yɛn mfim ha yi a fa ɔba ne bra na St Andrews de obia nim sɛ always they are in the lead yaka on ho asɛm aka wasɛm ana asɛ broni wɔ ntaadeɛ nya kukuduro ne to gidia na mo ne fa ɔba ne bra St Andrews Senior High School courses su bia yɛyɛ no wola yɛ bi hɔ courses su bia yɛyɛ no wɔ ɛhe oba yɛ kyerɛ mmɔfra no wɔ hɔ anigye sɛm ne sɛ yɛn yɛ hɔ no yɛ san di nyamesom asan de tetare abɔfra no ɛne nti wɔn pie no na wayɛ panyini pa a wɔno nso so wo nipa ho abotrɛ sɛ frimpɔn ne yere so ate aseɛ enti me pa kyɛw bebree St Andrews Senior High School sɛ ɛyɛ general science sɛ ɛyɛ general art business home economics general science anasa Greek science ɛyɛ visual art ɛna wopɛ sɛ wusua me pa kyɛw men ha wo hu ntu kwan kwa kyirikyiri asenfo su no wɔ ha yi a baabi a mmɔfra ne bɛda deɛ yɛnkɔ agyina nsa ne yɛbua wo ɛyɛ kama serene hygienic a ɔmowɔ baabi a nkwadaa no bɛkɔ akɔyɛ practicals ahodoɔ yɛba no mfidie te sɛ computer no a yɛwɔ ne nyinaa bi ahyehyɛ ne kama sukuu bi a yɛkɔɔyɛ yɛde mouse ne yɛmfi yɛni hunu da book mu na ne yɛhwɛ no but St Andrews deɛ nte saa yɛwɔ technical lab ne saa nneɛma no nyinaa wɔ hɔ no mu a ɛba bɛ augmente adesua ama adesua yɛ kama paa kasa tenten ntɔpɔnkɔ ɛne nti ya no atentam wɔn numbers yi no afrɛ wɔn akyire de ɔba na kɔ hɔ usika sɛm nyɛ kra na betua no kakra 0244 69 0244 69 ɛna 0207 891004 0207 891004 ɛyɛ numbers ya wo ebe frɛ na afei wɔn atimi ahwɛ agye wo so abusua enkomo no a egu pon so ne dɔɔso pa yɛ dan yɛn ho aba na afei yɛ de atia kam ni nyinaa ɛde amount attorney general kyerɛ sɛ ababaawa a wɔno ofiri China aba Ghana ha no abɛgye Ghana na bɔ so a galamsey ɛna wɔyɛ no saa 4 years 6 months na yɛde ma no a yɛsɛ twa sika 48,000 Ghana cedis ɛtu ni tiri so no attorney general Godfred yɛbo adame kyerɛ sɛ watena se ahwɛ mu a wahunu sɛ ababaawa ne pɛso ɔde bedwafoɔ yɛ nkoa sɛ de hyɛgea yɛ bi no ɛno nti wɔsɛ kɔprim fie ne bebree ɛde aka gɛɛ ne ho na wakɔko ahye so yɛba na sɛ bere ba mu ebedi mu ɛnkɔmɔ saa nso so ɛna wɔn a wɔn yɛ nɔkɔnɔkɔ deɛ mekyerɛ Food and Beverages Association foɔ no wɔn kyerɛ sɛ aban ne de tuo bi ɔha mu abupɛn aduonu ɛde to wɔn nnwumadi a wɔn die so wɔn deɛ wɔn so wɔn nka hwee ɛno ano so wɔn wie yɛ amo a wɔkɔtɔ abɛn no ne yɛ de atom so pan ɛno no yɛba ne ɛbere wɔn mu ebedi mu nkɔmɔ Education Ministry no nso so akyerɛ ɛho hia sɛ wɔsɛ nkwadaa no yɛma wɔn kwan no wɔn kɔ sukuu no afei unemployed graduate nurses and midwives wɔn say from 2020 and wɔn awo fie abɛpem saa abere yi ɛni braba ɛni nti wɔyɛ kyerɛ no wɔn bɛkɔ akɔyɛ bi wɔ Finance Ministry ɛna Health Ministry yɛba na ɛbere wɔ mu a yɛbɛdi saa nsɛm yi mu nyinaa nkɔmɔ tie wei ma yɛn yɛba sisi ya. Me pauchaw ehina kukrantu mika ejina me kwape kwanya ma me ba wo Bright Senior High School. Ayo madam metro na ye de ho ans na me ba ko school. Oh fine. Yes wo mo ya de say. Enya grow me ba no JHS results ba na enya kura. Oh school choose e kwara mo paso mo fa no. Ai na Bright Senior High School me tren ka me de ne ko na ngoma. Na wo mo ya courses ben. Bright Senior High School all secondary courses. General Arts, Business, Home Economics, Visual Arts, General Science, Agric Science, Secretarial and all technical courses. Building and construction, carpentry and joinery, electrical engineering, automobile engineering, draftsmanship, and all vocational courses including driving. Bright Remedial School Suho, Wabafelu baby pennes out in a bar on Felibio, and you want Bright Diploma College, and also all diploma programs. Nina Awa Kukrantumi at Chim Eastern Region, forms our all regional post offices, and a radio stations Pimu Frey 024 207 1185 and then 0277 147727. Great Brace. We surpass all. Voila!
Crofo mama mere nyame ba fosu travel and tour omo mamani ajepa omo anya tese nkrofo no na anu nkrofo a mede me hu ja wo no omo ma me brepa anu nti sa pese otukwan ekwa abrochira aye nyame ba fosu travel and tour ana wasa ono omo ahwibom sa eba ne sa visa ho nsem eye passport assistant ya omo be boa sa anso na bev certificate assistant police report assistant anya no nko a sa ebia o pese otukwan kwa abrochira kwa ya adwuma ana sa pese okokosua ade bia o pese kwa abrochira kwa ye bia eye nyame ba fosu travel and tour sa utekiti ana o pese ye twama wa ni na no ye beye ama kama ba bia wo kwa obekwa akodan so de eda ye nsem sa ebia o pese okwa Canada UK Singapore Korea and Japan Dubai Qatar ana o pese okwa eye nyame ba fosu travel and tour yen ade ebetimi aboa wo usika sam so de eda boko yen kwa na se utu kwanya ye ma akofa police ni ba na ye nyina ya agreement ni asensan ansana obekwa wako ye wa kema sene zongo ha ye ben mox no ubetimi afre ye 0598875507 nyame ba for so travel and tour ye ma welcome to some diasom ebam Abna, anytime young boy, I was a couple of room. Minantika cry, and I'm a break. I watch you me so. Menso mentiapo. My hojo. Ma posu to me. Mechinka say me ya. Mentinu mo chuchumi ankasa. Iboye. Ah, na our father monswane. One chankra ni ebe you. Yantiapo. Na anyumu ye. Mendia J. Na heba for ya woye na heba mixing na fever mixing. Womu de dufufobia bedwaswa ye frano na ibo mix. For general well-being, I don't know some yario. Ambassador, between your Jumaden, na Ibomix no, a yema will be on to me, and Nasan Honam Yen, a Tumian to you. One more can cane. What yes, you know, crowd. Na you know, my 2 year yen to me, Dean Sway. And no Namobe here, na herba powder. A best yes, Munipediano, and what did be back, no Driani by a mode, I'm a multi-beardy. Na herbal powder. Not even a boy, and then our pharmacies, herban over the counter shops. Dudua, na herba ventures. For 0244 774 206. FDRG Jedin Kratsoyatum. Ghana for opepedu ni echire a woye adwuma no wo mu be opepe baako ne mpem ahankro pe na wotua won toboa wasnet dodo no a se wodu won peni yomu a won susu bi a wato ana won ma na ye won ani da so wadwene ho se won ma betumi ade wohwamo ana se wonyini cha wo susu a wato no e betumi asa ana se yare bi betumi abo afebo eye nhura se wodu won peni yomu a wo benya adofo ama waboa osikasem na mum endane ohaw enna won so se wo pamade dwadeni emranim ni ana se wo ye adwuma ene abrabomu ye nanso ochina ebetumi asesa fa hodom seed a free snet na sa wo ba wa homegye mu ana sa yare bi bow a wontumi nya adwuma bi mu a snet betua wo pension na sa wo free mu nso a snet betua sikapudu ama wona wugya won akiri eye wo daachi o fa no personal press star 711 star 9 hash na chance tua won toboa fresh snet was 0302 611 622 snet ye di amboshe so kai sen hyehyɛ kakra da ho SSNIT. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Okay, yeah, that's so atwen amayakoto enkra abaye to aso hye nso ma ache eno ni dwumadi ni din wo frame obuoba ofori amanfo wadwen kire no betumi di aba 0533898915 0533898915 Fabra ya working kan kama Eddie amount enchia sronko enko emfa amount Dixon Boating Charlie enche yebesa link up why bia be kama Eugene dia ye hwene sa hwene ni bon no na se mo mfa ye ho kitikiti sei Linda Sechi anopai me mo ache o dia wo wadwene ye kakra chen baako no enti anopai ma good morning ni achi Ghana Commercial Bank or down branch for no adwumafo no wo ni nyina mo manager say we nipa say manager we too much but manager still we ni nyama yo we ni nyama ye Marchi Foundation donation no ekokoye ne manager we na maaye ya ne mecho no
who anim pa sana ayi bank ba ku ye wo mobile ho yi omo so manager yi me referee ni din is it opportunity ana ba ku ye wo mobile ho pi oh me referee ahenkan manager adaroma se wuti ana wo dia send me eduru ba bi e wo se ye dan kano radio so okay kan Bible I will say after the death of John the Baptist the kingdom of God suffereth violence and it is only the violent that can take it by force. You do baby or see you to me shout how we hear into the bay akadan. Mass energy gas filling station, Samin Control San or Paybe and I was selling the gas you will sa with Juma Emma will quine Emma on Conco Libya, me pacho. Or the answer be free warm. Mass energy gas filling station or Baba. I be foul cylinder no a coffee in a camera we are no sand what ye bro uti me. Abu na wa wo call or dan ye won sabin kum so. Ufri or dance on our best in your trim wako abu I won't send if so. What's our first one and second one ye enya. Ufri abu so na wo call dan pacho better right sander. Ye wo fitting shop ne bones will be within ho. Otra wumi no a yen ye butu ho no mo ye home tuatuatu no. E pacho me kwaba na me do mo numbers no e de amount. Nathaniel Owusu Ansa a general secretary at the 2020 year group. Unemployed graduate nurses and midwives association yana ne twetwen komo when you have martin kan I can from suni marching mejo so oni afin na bibia boko de nyame adom yenso ye ho papa wo adwuma mu ana wo fie mi wo fie adwuma ne nya bi we wo fie ma da wo tie me voice ka lu ma da se si akra na wo denya ne Hey, na enfie miense ni a mo wie suku atena fia na ne se di se je won kodan ni mu why kase pa oh me pai me pai ankasa anyways yeah that's na my yemran komo no so ye nya ne tiesa mo kire se afedie dondo afro tigare ntimo be ko finance ministry na health ministry na makwa ye oye kire kakra e wo ho wadaro man komo no sei ne yen te no kure omu ankyeremu ne sen nkyeremu ne se nyame adom ya ko school ye wie since 2020 ya national service ye wie ya wa twen mu se nkombe post ye kan ya post ntinamba ema ye ni ministry of health ni ministry of finance ko ye meeting last year June 2022 ema mo assure say 2019 referral batch no any yemu 2020 main batch no any referral batch ni nyina ye be post ye abom nti ye clearance no be bom abam and so ye ohan ye hu ni say 2019 referral batch for no clearance aba ema ye bie portal mo master test fele omo be post wo mo nti no na se nkomo na omo ni ye bi ye no nye saa ena ekoba no nti ye twa letter ekomo mo say ye penchechiremu ni ye kan ya nte emwaye bi enfi omo ye koso etro letter ekoso tro letter bisine ye nya nti ye eni mwaye bi enfi omo as the reason ye clearance no embaye o say GRMA Ghana Registered Nurses and Midwives Association omo nso ye mother appear to say omo ni link between nurses ni those ministries no ya try the letter mo ye ni omo akoye meeting omo nso boye e wo kwan dia so and so still ye nya mwaye bi enfi ministries no. The last time you need Madam Professor, I had the president of GRMA a meeting. Emma, Madam Professor cried in the phone for every ministry say, and Professor on finding out as to that thing and or clearance in the beba. And so from Musa, Yenya and here anyway being three or more. And Madam Professor catches a young cop now actually so a few monka or better the senior Yentio monka. Young cop for if you make cry, make a say if you or communicate triumph. And it's the economy in way. Into no, your president, you posted. And until a my this assessment nearby say a moment to say, Yanti or Monka, and so a quite be also I be fast why and Sabaka clearance. And until an answer my this assessment nearby. Okay, and Momo a degree for an certificate. Certificate for womb, diploma for womb, degree for womb, whether nurse assistant preventive, nurse assistant clinical, general nurses, mental nurses, midwives for you now. Into any akabo.
ɛyɛ momo nko ana sɛ 2021 2022 fo nyina aka ho Debbie, young one, 2021 fonso, almost more eyi wo 22 fonso omodio, 23 fonso omodio. Na je se mpani se de osunsu nani. No cry on cry, obi esumane. I see. Na you think komo ye interview aye de omonso ka ho. Eka ho bi na from 2020 bepem sabre mfie mi ense ne de. Se de mukosua akra mu wura fie ana. Oh. Ofa, ye duma na ye no ankasa no eye ensanu aduma. Nti ne so behwemu a ye kwa clinicals ne ye kwa clinicals every semester bia no we we semester yi na wo kwa clinicals se de be ya wo kwa bin wo. We are nanka wo the national service na atwa so. Nti nka ne papam nka we national service na nanka wo aduma because sa 1 year national service na no ne ebe bin wo be sua ne oma. Nti ne se ya betene fie die me ka me kire wo. This year is a Cassia dear co-word in the Swa. May a short possible banana, almost so funny moments at the also. May crime in a mecano. The young talk I know Vitro so. Mr. Pimena, or now, Mammy, do cry one kind of drinking movie. Now, I can so if you are paracetamol before. It's money dear, may come to the Brina, you reason. So, almost every could see a BM crana. I did a sample word, no, yes, I could see a Dumano, a BM, a sample started from the scratch again. I see. Enti 2 weeks, you know, Shasia, a Breben, a baby Breben. Shasia last week, you know, Adwuma by the close of young fans, Shasia this week. Adwuma by the close of next week, the ancestry or more there. And the association, any of the local. If you are not young, per se, a rebu and rasso, into no, yeah, per se, peace walk, not a command for or more than in a woman said. Let's for you 3 years in the affinity, and won't say or come day. Nankomo so omodo manu ekumu bi mpenimfo etese mu media houses ni nyina so mo so modo manu atumu bi akabia man na se mpenimfo no behwe na ye clearance na ba na mum se antehwe di a ene bi a January e ho kono se demonstration ye be ya na ya boye ne sa because as a Ghana no se tia na hu ni se nurses for wie na se wan ye demonstration a obi ento wonka obetine tie sa anto so be demonstration ansa aban ne beto nka na clearance ne questions no so atwa nti no ye de ye fa de bokoboko so okay bia ya ntehwe dia ene yenso ye be demonstration na yate nti ni ide ya bia ye ne se de besi ha no na akire yi 2 weeks nso so de ebeba sisi ya obi do ka na show afi kra no afi na ebeba sisi nti 2 weeks nso beba sisi ya eduru ho no mo na mo ntu amobetu no so ye hye mo bo se ye ma tiefu aso nsi wo ho ye da se ya no pay. Yeah, that's it. You say that's it. We are great at the point. That's fine. Uti fie no mu ana ye exercise kakra udidi no adan de e besan ko fire foforo de abere. Exercise ndi egu so ye be yeah that's fine. Yes, so yeah that's it. Any media houses ni nyina mo amode bua ye ni woma enkofo nyina eti ye ni. Eni dia ekoso ya brabo ye that's fine. Nyamisha mu nyina. Nyamisha mu so bye bye. Ye ni Nathaniel Owusu Ansa Oye General Secretary Edima 2020 year group Unemployed Graduate Nurses and Midwives Association and yenene kwa twetwe nkomo no ansa na ye bekọ sa nkomo bo no so na migusu America Mass Energy Gas Filling Station ho asem e de a kire wo omo ho asem de ma kan bibire no aka omo number no pa wo gi asoso aya de me ba cho omo numbers ni ni 0532 929189 0532 929189 eno ne massive wo mo number no e ba cho obetumi so afre we 0554 391610 0554391610 eye numbers ya be frɛ na won etimi age wo so massive no e ba cho frɛ sa number no sisi a na o gas ne na asan o ba be fa akofeli wi asan de wade Eddie Abreu Jubilee Hospital enso se men kan chiro sa no pay wumpum edodo wa eno wan so do ani be kire mu ne ho no Jubilee Hospital se obeba no wo adokotafo ne nurses fo ho a wo mu tirim abo bew pa obehwe ama ho ato ntente no akoto awadwuma wo ye eso ejina ho na gya yare sa ye de wo to ho ebre ne so ani ye gya wo no wokọ de eji wato ho nso so eno nso so ye be ne sa pepepe ebia no wani ananse wo sen ena chimato bi aba ho eno nso so yesi yakwa kofa specialist for ne dia ba wo sen no se bo kra ne hyemu ibi ye pie e wo se ye polish e wo se ye prapra so ma so ye fiti sanwira ye be ye
sɛ ɛwɔ se yɛ tutu ne yɛde foforɔ hyehyɛ ɛno nso yɛbɛhwɛ ne yɛyɛ ne nyinaa de ama w'ani ɛna wɔ hawa aba ho ɛno nso so wokɔ Jubilee Hospital wɔbɛhwɛ na watumi atu ho anamɔ kama de ama wo canteen no wɔ hɔ enuane ne papa bi ɛne ɛno atɔn ɛwɔ hɔ de bia metaa ka sɛ ɛnkɔba sɛ yɛkɔbrɛ wu a ne yɛsompafe nam yɛn a yɛsa nkurɔfoɔ yɛ de ama wɔ mo no no aduane atɔn a na ɛyɛyareɛ na wobɛfa akɔ ɛnya deɛ ɛbɛkɔ so saa nti nnuane no ɛno atɔn wɔ yɛn hɔ no deɛ ɛyɛ nnuane papa ɛne nti ebia na wode hyie bi da hɔ owurɛ fii yɛ wantumi anyɛ aduane ama no a nya akukuduro ne bra yɛn hɔ ɔba bɛpɛ aduane kama ɔn no de akɔ akɔdi ne dwuma na ayɛ fɛfɛɛfɛ paa yɛgye national health insurance anso na ankrankran deɛ private no nso yɛgyeɛ ɔdan aboabo amantra bridge no so ne yɛbutu ɛyɛ 0244 575799 ɛna 0241 784645 0241 784645 ɛyɛ numbers ya yɛfrɛ na wɔn ahwɛ agye yɛn so aboa yɛn papaapa na abusua ne ɛteɛ ne sɛ nyankopɔn yɛ adom a buronya wei ɛbɛyɛ do buronya yi bɛyɛ de papapapapapa ɛne sɛn adwumawura Honorable Kennedy ɔsɛe nyaako na tie ha ɔno deɛ ne de adwumawura toa so ɛna frempɔn deɛ no nso so de adwumawura wadi papa akyɛ nti ya no wahunu nsonsonoyɛ no we deɛ ne de adwumawura toa so adwumawura toa so no deɛ ne yɛ amanyɔsɛm na emu nkɔmmɔ ɛne egu so ɛde ma wo no ɔde adwumawura toa so Xmas Football Festival ɛna ɔde brɛwo nyankopɔn yɛ adom a ɛbɛhyɛ aseɛ 25th December bosomi ne de ɛtɔ so aduonu enum ɛkɔ akɔpem ɛyɛ afie bɛkɔ wura mu bosomi edi kan no 1st January nti first no ɛna de bibia AC ade kyen second a me birthday saa wow ɛna na bro nyane bɛyɛ de sɛ de America no nti nyankopɔn yɛ adom a yɛhwɛ teams makomako edunsia 16 teams anim so ɔmo bɛba ne yɛde ɔmo abɔ saa football festival yi yɛde ɔmo ayɛ na ayɛ fɛfɛɛfɛ paa nti teams makomako dunsia no otworo wudin na ufolo emra no ne yɛgye tum sɛ ampa team wei ɔmo bɛbɔ bi si yɛgye watu amo aba kɛkɛ no nko ano ne yɛfrɛ ne sɛ appearance fee no ɛyɛ 1,000 Ghana cedis 1,000 Ghana cedis nse bi wɔ mu nti wokɔkora ne yɛhyɛ ɔkora no a 1,000 deɛ wɔde bɛkɔ fie wokɔ ne yɛyi wo firim kora 1,000 wɔde bɛkɔ fie afei yɛbɔ competition ne nyinaa wie ne obɛdi nkonim obɛnya 2,000 Ghana cedis aka appearance fee ne ho enti nkɔmmɔ no yɛ no watie ne yie wokyerɛkyerɛ mu a no wakyerɛkyerɛ ne yie enti 2,000 no asan de trophy ɛna jersey no wɔde aka ho enti media team a wɔn pɔtam ha no yɛn ne yɛkɔ akɔgye saa 2,000 no ne asan gye trophy ne jersey na ka ho media team for no wɔn pɔm ha no yɛni abrɛ papa na sɛ me sɛ mɛbɔ bi afei deɛ ɔbɛtɔ so mmienu yɛwie competition no a obi say how na ɛma sɛm 1,500 trophy ɛna jersey ɛka ho ɛne ɛde ma wo amenkɔte nkɔmmɔ wei mfiri hɔ no mo yɛne ɛnsa mɛtoa so yɛne owura Samuel Ato Agri Executive Secretary ɛde ma Food and Beverages Association of Ghana yɛwura Samuel ɔte yɛn kan fam so ni maakye na bibi abɔkɔ deɛ yɛde awurade ase na wei deɛ sɛ ɛtoa yi nka aban yɛ sɛ nka wɔkyɛ ne pɛpɛɛpɛ o mo a mo yɛ nɔkɔnɔkɔ deɛ mo deɛ 20 wɔn mo nso so ɛyɛ apɛtɛhi ɛno nso 20 baa mo deɛ mo kyerɛ sɛ mo deɛ n'ano ɔden na sɛ aban anhwɛ ɛnyɛ mfi hɔ a yɛn a yɛkɔtɔ bɔtoro baako anom no ɛna mo de ɔhaw no bɛto yɛn so wɔn ma saa ne tia nkyerɛkyerɛ mu ne sɛn dasina akwenya bebe na anse wohwɛ kasa no de we akɔna mfomso no nyina twa abansai esan sɛ nyomo kan ɛyɛ 2023 budget anke no omuka sɛ yɛbɛyɛ sɛ application no am sɛ this year ya na me hɔ no ebi yɛyɛ sa implementation ɛma omuka sɛ yɛbɛyɛ ma friends na yɛtua ɛno no wohwɛ a wo sɛ DRE I start implementation no
ama cost ese cost no dada na mo ma de ba ko a eno no o mo ntumi ansa te eno no ye produce the produces na ba ko mu no eno no o mo say ya the friends ya the member for exercise duty no ama ye chia 20%. Eno na afi no o mo hwe na mo implementation nti no cost ni be ba nature say be for that area na afi no yaki but then na say the very moment no man ka say e be ma nyama bo akos na ya hwe ni yeso a e be ma industries no be brain na e for dia and na say omojuma no e be ba for essence already no bedding kese da yeso dada and afi ni yes import side no so no o show mo e de ba no so a eno so no ya ka say ma mu fam ba eno so no enkobo akaka nti within the local setup any imported setup Nina are going to face the same issue. Nanka yes, Nanka, like I said, local sector no, anchor from 20%. Now imports no, anchor through 20%. Then there will be understanding say, yeah, BB ama local sector no, you be the new world. But unfortunately, be a BB so the water, Nina anchor through by that margin. We say, I didn't see, and already, like I said, cost of production never through. If you abandon on your movie, not still or to two more. Your dream one and oh, your dream one and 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 you bet me I can say a very uncommon things inside. So say there be quite a male person and one of my person. Now, of course, I don't know. We are the sana. At the end of the day, many women consumers, yen a bread. It's unfair. Your income will be done while and cost you. The abandoned sender, send the anonyma in India. A one cost for nothing, income be big enough. A one so, and what on the also. Okay. Say to Mono, now just say the other side. I do separate side. Who share the local alcohol I produce a friend of application. Nanka, your best AED, oh, what their voice and say. Your manufacturer, almost small scale manufacturing, but what's a product or more day ban a work with the cinema, baby sound say, hey, your BB, your mind. If I say a man who can or may never be beer at the corner, no, who can say what the 20% in the store? A raw material, no, and I will increase in about that 20%. Into home producing, yes, sir, all signs the start to know, at to soup, I'm on wait here, or make me. To me, because the cockroach that a small survey. Local friends and application, or one branding a day go, but tomorrow my yen will find some of the fruits taste anywhere among the 2.8 million application. The boy didn't say near everybody baby black level bottles. A big boy didn't say. I didn't hear. You're producing a mouth. To me. On at a rate, you bet me a bedanka, a bandano, Uber Cromana for Beton Quadia, and so nearly cheap. But what do you export? Not price no after and we say no embasuma, the other side of the market. Okay. You know, price our development and with the net and cat Daniel. Eji na mira wadaroma yet wasia momo hawo nyina ne say 20 no kra na mo de beto so a enwo se mo de to momo de ne nko a ne ekode ne eba ne nyina wose ye de to so saa ne te ne ye no kum ha no ne bo ne nkofo eno ne nkofom okay eno nkofo na fe ne eba enkoso se ko ba ne saa na wa ma option wo ye ne ha ne bo ne wo de ba no esa duty obetwe nti se ba na po no wo so ni po kwa kwato na option so ade no ya ma ye kumu de no ankasakra na ye to no ka intumi nto a na ndie na ne eba no ye bekofom okay okay na wadaroma ye nche local sector no na ye mani omuntumi producer at cheaper cost na nko ni anya sade a the way aye ko njuma kakra na ye gi taxes from omo na ebe san ye bu a uko fesika no na free bra mo ka sa nsem we chirichiri mu de kire mpanimfo no still la na omo kire se ne omo gina na omo gina ene ji a di nkomo no se ebe che
na ebese no me ne your friend saying sector minister no finance minister meeting there is here me di common we am that as well. Yan say the local sector problem are you facing? Ya can one cha and so still have been cost. In the year after this budget, on one account, I say I'm going to make it a priority. That was 2022. 2022 was 2020. Yes. I say be pim sa abre no omon kan ho hwe. We start about the same thing so 2021. We share the conference room. The catcher not some kind say because we know a priority work. The discussion on the local sector will start immediately. So only a minimum in Comodia, I don't know. But the result, we have not seen it. Okay. Sooner yes to say Yama local sector and any cheaper cost of production. Because electricity cost of borrowing, your friend is a taxation system and a taxes and dim wine. If you can only water in Sierra. It costs as much as 70% in processing. A year filtration is an money and about 20. Would they use 70% of the cost? Not just a kind. Now, if you say Nipana also had an amount, if I so send oil. We have a serious problem and we need to deal with it. Okay. And now here come. Yate yewura am say wonchereche mu ada ho papa ene ti free sabre ya ekoyi amasan kra de nsem kyerofo aka ho ne de ya gidi ye sempanimfo bete ne ntentempa na o ma hwetu ho na mo bibie ne besan ba wonchen biom. All right. Yani ura Samuel Ato Agri oye executive secretary Edema Ford and Beverages Association of Ghana ne ne kwatwetwe nkomo no nti enkomo no eno no na yegusu a ye ka adwumawura to aso Xmas football festival no ehho asem na eguso e de a kire o appearance fee no eye 1000 Ghana cedis 2000 trophy ka ho na jersey e ka ho eno no ye winning team ti ye boni nyina wie ni obedi nkonim no ono na ebenya eno afei dia obeto so mienu no nso benya 1500 trophy ka ho na jersey nso so e ka ho ni obeto so miensa benya 1000 Ghana cedis trophy e ka ho na jersey enso so e ka ho eniti ya no ahye ne nso e de amayen communities ya na sem potem a ya bebubo din nyina mo form team intemptuously na mo famra eye adwumawura ne office ye wo achim bo so me wo from bokras enso eduru na momra me register in 10 pa munya registration in 10 ye persisting teams inti wa ma ho anye ha asembeto media partners ne doso Ahenkan FM achimansa bosomi ena community FM ena womo etai echiri bia yedi dwumedie de ebro inti aduasa apoli awisa coupon akote ademra ena tuntumrem atus munyina mo form team no mfamra ntentem na momra me register ewo MP ne office yewo achimsu edro no na ene menyi na ntumi nkoso kama pa mfama o hye ne nso segmedie no bekoso 25th ekopim 1st January 2024 ene ntia no ahye ne nso ede amame honorable Kennedy osenya ko ene dwumedie sine sreso a astrotef honomo ene dwumedie ni nyina ebekoso ene ntia ne nso ahye ne nso kama ede amame afei yentwam nkokukrantumi a yekoyi yekoye den ho yekusua de Bright Senior High Technical School SM Kancho so bana watwe BC awie na onya kran hu ba bi e de ne fa no e ba so oba no school sem hu hia opa de a fa no bra Bright Senior High Technical School na ontumi mra mesua de e wo ho me pa cho so oba agric science business general science na general arts home economics visual arts technical ye be kire ni nyina e wo ho ye wo hostel facilities e wo ho no mo a impuruka enye mpane moso obekọ no na impuruka je mpa boso ne nipa gina ntenten oda enye yie sukuu bi a nkrofo bi koye amani hunu obekọ ne nkwada no nyina egu aboboa no ho no mo empesi ho nso nipa ntimi na so impuruka
agimpa na boso Bright Senior High Technical de saa nkomo no mo mu bi wo hoda mpacho fa aba ne konu kunkusua de na omra me penimpa Bright Senior High Technical no achie no ye san ewo Bright Remedial School wa tra the taria na why what the taria na why mpacho fa bra be fam Bright e bi gina ni gina eno achi ye wo Bright Basic International School nkwada no e free cho ho no ade kukusi eduru ba bi a okasa yeyie ade kusi GHS ne nyina no enyina apɛ obonfo no mpacho Bright Basic International School ewo ho de ma wo mo ye wo cars yakese wo ho no mu de be sankwada no afirifie akɔ ne asan de wo mo aba asomdwe emo eya no ahye ne nso se kokurantumi ene yebutuo kofodua mfim ho ena wo behunu eye Bright Senior High Technical School yen compound ne so a teacher for a child de ho ye examiners omuni ni eba pa ene ti ya no ahye ne nso e de amame opani fa yen donation no ekokoye ye wo yaw sewuru eno no wo kwadwo kumi kurum fatu so na wo mu a ebete kakra baaye contribution kakra mo de baaye Maachi Foundation no ye ka kire mo se yedwumadi edi bi ebe ma wi abom alinti ye kɔ na no ye kɔ yaw sewuru ekɔ ye donation kakra school fo no wo ho no ye kɔ ma wo mu school uniforms brand new ye kɔtɔ material no nti ene guso yi nti opani a ɔte hɔ yi Jesus yo na mo ane condom kura no yi ye wie pɛ or ye gene contribution ten nti nkwala no na da de no so no Jesus mu se efe pa nkwada no oh yeah material no Maachi Foundation no ane kɔtɔ materials ni nyina e pam ye where school bay yaw sewuro ewo ayi bremu ayi ho no mo south yeah brem south yes e ho no mo ene wo akwada ba ko e ma ne dia na o ya mo pam ne ye papa ai sembi abawa no bia mene e ma ne dia na efe ayi ena abrantie ba ko bi nsu hom abrantie ba ko bi wom wo mo se un se on dia ne trousers are ye koy no mo se wono no sebi oyare a okay mframa fofa ne na ho enye okay ene bi sa sinti dia ne nyama no so ye mpam no dia ne trousers okay ene ye pam ne trousers kama hye wo mo no enti yaw sewuru asukufo no yakọ pam ntade a hye wo nyina ne ye koy ya woni okra de ne ye to ne ho ye ni abre Maachi Foundation nti nyankopon hyira mo a mo contribute ye ni nyina yesi ebubo din no ade besan yen mo ya ade pa nyankopon hyira mo nyina na ye ka kyem se nyame ya adoma next year adwuma no ye toa so afi de ye ni next year ye toa so ohia akoya onya obega yo emu de he we de wa chia ne konta nti yaw sewurufo anope ye chiachia mu nyina nti we mu nyina ba na 13 14 15 yes omo GHS ho no ye GHS nkwan ye primary no wo baby foforo primary no wo ezi adenchensu se bibi ye kokuro bi so nti o wie primary ho na wa ba ha ne wa ba ha enye emu nkrofo bre o me say me primary school me cross 3 rivers ansa na wako JSS serious nti primary no wo baabi eno no e brofo kwansi a obetwa no ye mbehye wo nti wo wi a wo namu ye den no a na fe wa ba ha na tam na wajo na so namu aye den na ye koye na ye hwe wo montade na so they have beautiful school building oh yes ye koye ye hwe wo mo we no na eniema nhye da nya yisa okay na Maachi Foundation ekoto material pam esoro ne form nyina de ma ne mema ne nyina nti omo tete sika ne bi de ba ya de kodi isa adwuma no we ya ye ka ho asem nhira no fa dodo no a ekoho aban ne so akoma wo mu tables ne chairs ne no so fe oma ya de pa apintu om school dan no so ama wo kama ene yenso so ya de uniform ne kokko pi so afi school na ya akona yi. Yeah, I mean, I only said this one is a form of like motivation to the nkwalana nkasa. Nti me kai say taba na me wo akurasi na me I walk about to cross 3 rivers to a secondary school.
Now him say Saturday na light in the hot. You use this lantern and it's fian there. Me we just call SS. Saturday na me 16. Now the whole school now was a record. The first time I set a record on. We could do secondary school, get vitamin chain on your 6. At the end of the first year, I called from to Naga, she was sacked. Oh, what then? She was not performing. It's 6 and a fake. I swear you. I was shocked. Because looking at one result, I was not seeing me. Bro, for a try and I was no. It says in your free hand. And your fee. And go for some more in young one. And young one. Okay, inti ye ba ne ababe din komo Bremu Central Municipal Assembly. Okay. Ye kodi buronya. Then am ye de amayen because asori bi wo ho mo aye so wo be kono no mo de mo asisi nkonwa so inti assembly no mo ye den na amayen. Ye ba ne ababe gi nchirimu kakra. Pepiasia Mpedu Enterprise. Pepiasia Mpedu Enterprise me kan kire wo se ye ba no cement dia wo mo agimu rampim asiedu mpotemo ha. Ye se aboa bi e be dosrade a usua aboa preko. Se wo so obi ton cement a na obefaye ewo Pepiasia Mpedu Enterprise ye ban gasem cement ya wo mo no mo ye so agent ewo mpotemo ha into super plus super cool cement and ye was super strong ni nyina wo bi oba nso akwankire wo ho dwumadie potia okodi no chirichiri mu kire yen a na fi ya ma so ne cement na de akoye wade iron rods no ye won ketwa kese ne adantemo enadwa no so size bi a wo pe won sabeka ye was strong marine balls roofing sheet no so de ye door so papa binding wires ye wire mesh headpan shovel a ni nyina ye ton to pe bi abetumi aba beto ya de akodi udwuma afi fidie editwa blocks eno na wo se mekope bi na ye shas ye ditwa blocks no fidie ditwa blocks no so koso den ye ton ho ye sansu twa blocks ni bi we yen ho ene ntia no ahye ne nso e de mame ye supply nwea abo na quarry dust ye ton efo ye sansu wo cars no atele wo ho be bia wukobi ye de be kwakwa kugyawo odan boabo ye ben Akim State Junction sansu so na Jubilee Hospital wo mo esro ho ubehunu yen e wo ho eno achi nkwantanum new market e ho nso so kwa ye ne won ene die ne muhwe achim so aduru ye ne apia ni junction ne die ne muhwe achia senso so ye wahwene ase eya no afre Pepiasia Mpedu 0244 166937 0244 166937 and 0208 299115 Pepiasia Mpedu Enterprise de densiem no wono ena wagemu captains band e won potemo ha Frimpon Enterprise say Bremu Central formula meto mo nyema nyina wo mede kwakodi buronya nse duru sabre ya hampa no bekoso nti upe baabi akoye hampa ube sika nketua bi nanso bibia wom Frimpon Enterprise ho ena me kanfo e de amawo se wo kocho osofo ade o girlfriend o boyfriend o hwan friend o koche na ade hampa bi ena wo pa koyi sika ketua bi ne yenhye ne ma bebre mfa mawo Frimpon Enterprise Frimpon Enterprise yan kan say mo na wo pe macro na wo pe oil na wo pe say eye enwo ewo kra na wo pa wo kɔ Frimpon ho no mo a wonsa ebeka bi say de yedi ne ye de ye ho na Ghana ha ya gia tumunku ade a ne nyina wo kɔ Frimpon ho a wonsa ebeka bi say cosmetics na wo pe drinks na wo pe bipacho wo kɔ Frimpon ho a wonsa beka bi atran kase ne de onim ye wo Madarina hotel ase ho a ho no na wo behunu yen sanso no Canadian Bank danim ye wo ho drinks nkwa ne ton ya san bebie ye nkrabata foforo ewo eye new market nkwantanum ho me pa chow ye wakukuduro nti yakobie ye soto wo mo ajo wo mo de a wo mo kobin wo mo ho ansan na wo mo aba no wo mo beba ne ye kodadadadadada Frimpon Enterprise we biem o say wo mo kobin wo mo ho ebibire kobin wo mo ho aba asema waka I'll talk about it because bibire age si ho a wo mo mie wo kobin no ho aba enra ana me fa na me hu say ye nua panyini ayi Pepiase ono so obie ne dia no Pepiasia Mpedu obie ne dia no ono so akɔgye bi ho obie ne dia no na omo amagigi bebrere some of them are not opening it nti mo mfa time nto so yeah the time ato so oji na ya amount some number of days edru no meje ya na ya do sika mo na ya dan obi foforo yes sir e ba ne sir aban adwapade de so ba akofo ani so enti na eno no na ne tie ne se Frimpon Enterprise se ne nkrabata na obebie wa ase ho eye nkwantanum no foforo kra no ade bia obeto bia no o che wade
Inti your friend Tadi and I mean Chawadi, me Makako to be a mochama dear da. Inti also so qua or 2 years I know what Chawadi come now the call from Point Enterprise say you kuna wope, say your drinks na wope and more ding nina. Mo amufi of France ye be ne sam potemo hono mo or dan kwanta isem and ye you know and how ho kra se wo ko kurum se won kwaya hwe kurum de ha ho usi hono mo anu wato no asan call baby e kire din over from phone 0244897525 and 0206473953 un se de ntia mama ni abre no so ne se se wo mo agini nyina ba ho a pressure wo kurum ni so better so that's what we are even see. And you know the issue now obi age store na si ho he's not using it but who say obi use a no more complain na mo the store na ma we and yes we nya bi. Meanwhile we want somebody who is going to be ready to start business there. Shey near from Paul start ho or no start almost is it 2 weeks ni 2 weeks ni 2 weeks ni wa ma ho no at ayeshi because o ma mu fi ayi de bi ofasi obi nso ti fi ewe ho oh ene wo di milika kwakwagye nso agi bi a wote wode eti efie hwe oni se ba ku bi abrosan ba ku bi si ho tintin ba ku bi si ho that asana ye be si foforo yi sa oni se old one no ni nyina ya ma o ba to kwa people are not nkofo agege o ma gigi ni na mo wen me say last me call that say we are now unya ye ready so ba na ya fro masa unim so nyere de be uni ama nipa na tua na ye de osika ma na nipa na abie na ho ye ni business because ye pesa ho so ye hye ho ye hye aha na pressure na wo kurom ni so te unim ye ni afro be bie ba ko wa no ukọ kurom de na otimi hu se ho no pressure na ko fam last me wura me hu se atmosphere na ho asesa because na ho ya timi ye heat pa sure nti so wo abo odan kwanta jedem area ha nyina ofuase ayi there's no need say obeko kurum Dabi. So there be a traffic unnecessary traffic. I also mframa fa ho kama. Wa bo ayi canopy wo ho. And me say e wo ayi abonten. Ndi hit bia ni ho. Dabi. Hit bia ni ho. Nti yesre se mo amoso mo giye no, yesre mo mebie na ho so ye hye. Se there be ya ye ndi be decongest the central business area no. Now, you see, Oda is opening every year bia no say na emu bie. Nti say see nkwante new market no ya mana nyina na bibia ebedu time kura kura muntimi nko aha ndi yesre ma mogie no mo so mo mebie ano because ugia ya wa time frame e dia ma o say braba bie ano say de be ya ho so be hye wo ma mo so ye o mo so gie no say o mo ba betua no deadline no and ayi that was Friday yesterday and today they have started rearranging say de be ya so why me tuya na fro now ya dia ma obi fufro so waje ntumi you are not ready so whoever is ready na dia ma no because we say na pe no nti mesra mo by the way that was just said the odi we twam na me so me dey no so buy because it's good it's good and upon ma me nchi atiefo nyina ahenkan atiefo I sure say as I said earlier I didn't know that ahenkan akwetia kade ni ha nyina oh it's loud and clear ya director ba ko Denchambo this assembly ho Alaji Gafaro in fact me chana no paper they are listening on na wo ha no no wo ha no nye director community director wa no internal auditor yakopija ni dibre mu ho oh yes onye director no wo ha na e post record until say on na wo ho mama nchia ya mama honorable Victoria Du anopai community director na finance officer staff of the assembly nyina me che obi a presiding member Honorable Clement Atifa wa dia wie nyame ya dem 19 obedia wie after yes so when the new assembly takes place then he's off be take place next year na I'm sure it should be next because year 2 about 19th December sorry indefinitely will be next year like Christmas we I'm sure it will be next year so that's yes we wie a half an PM no na so what the moment over friend of former PM so what the moment ho so anu wadwo what you na mi no go dia no kotie he thank you obetumi akotie he want me to be bia won kotie hwai so wakoma editi a aje honorable adopa de ye chiao honorable Clement Atifa oh you too much we just say oti obaka say akwa we anopa obo be ha me oshia me on say
onu ani abria oko register nkrofo national health insurance na se for ena ma be ka kire me se hwe bridge bi ebu o wachire ho ankrofo enhu omo ho ano so akọ register nkrofo NHIS enti yanya hu dede ena me se dabi ye ni ehia ni koya bridge koya bridge was that kind of pressure no as you say also on kobium ene obe na kobium omo ama na ono achi no e ga bi ati obi ase ye dabi o omo ama na funu no sa wo but obo adwuma so obo adwuma papa honorable Samuel so anopa mi chia no ena papaya so too much. Oh yes, hey papaya that ne hono I don't know whether obi ejina ho I don't know. I don't know. But me say wo ono no insane ya na mboa. Asene ye. Yes. Oh okay. Also asene ye. Nti asene ye ho no mama papaya wo nkobium. Me penko form ye vibrant. O man nkobium. Me say o mama ne nkobium. Me pe o ye vibrant. On tena ho ma unsisi no. Saze. Ona papaya ono so yade. Oba on him bone pa. Last something happened at this area. He called me. Oh. Na me wo be no friend say Jesus me say yes. Bra be hwe ade. Even though me call her without his consent later be call her ko hwe. I like him. Oyade. Oh, you too much. Oyade. On you know. Samuel is also also yade. One thing about Samuel is also boy in terms of sanitation. Hey, so no see a friend of Bola Ura. Bola man. Obo Adwuma papa. Obo no Bola man kra say enu kra mpo na oya ope. I like him too. I don't know pe Bola no. Your honorable members of more area. I'm praying say the next assembly to be on besan oh bebre no abesan ba. Oh yeah, most of them. Ebi mo anko biom. Abi mo anko biom. O hwa honorable Clement Atipa ono anko. Odan kwanta honorable Dennis Castro asuma de ono so anko. Ana Castro anko. Dabi. Oh, sir. Dabi former PM anko. He too he said gently and he respectfully also Castro so dem ka mi amini po. Na won ko biom ase o se nko obeka kire me. Ka obo wa ma. I was nko ka kire me. I was going to say others to also come in. You know, also I try for the electoral area, and I also so about 5 of them or so. No man could be. Sabra body is ubi be no be so abetwaso. Until also I don't know. Yo, minia obo property rate. Municipal Assembly. Ya ma ye revenue officers no nyina so omo amoda zone no nyina omo so ya ma omo nyina nti se untua o property rate ya dia mo friend na zit tokatua wo ho untua ya ye revenue officers ne ba yesra wa obetumi atua ma no na gi receipt ye nua ba ma siri revenue GRA guy na wono so na mo so ba na untua ya obetimi ade ama watua wo app no so ni nyina no we accept it nti enye se obi ba o ka se oda bi yete se announcement ni sisi this is say assembly ye boa se de be ya areas no enko next year this year fee no enko next year na ahokyere anase ni tua ye den ama atie fonte yesremo se revenue officers ne ba na o se o magi property rate yesremo a tua ma no na gi receipt na to ho se obi fa kire ba na wache no ma tua nti ye na ye nua sere akasa ono so namu ye nyina de ye ne se de be ya next year no ye nkofa areas bi ansa nka obi bill homma nti ma mutie na muntua no se revenue officer bia fi assembly ba so of assembly make sure say otua discan man na wa ma official receipt na o de ato obi a obefa kire ba bia no eno ana o de be kire ne se ma tua ana se freelance we ebia nipa no ba na doubt no nim no that would mean nimwa freelance we 0249 73 4448 0249 73 4448 and 020 815 7528 020 8157 528 when the municipal finance officer the number first one so yeah revenue accountant also number nti if who issue bia o fresh ampen fo ya o ma chirechire mu na o mama
say ebia na unhu nipa kora obetua ma na ombekire o se de bia obetumi atua ama no saa number no so no obi pese okotua ne BOP no a na say bia ntiase bi ni bia bi ono so betumi afre saa lines no omo na ye in charge of saa revenue property rate you know me nua onu say Christmas yi bayi in fact kronon ketenkete asate ba okru saa ya na de afa alomi so so omo yi alomi abohuna oma clear me ho yi down ba bia mete ya officer baako ofifie 9 ana osokodu adwuma na so oba eba fa de ni le fio bibi about 10:52 so obedu ya na ye de ne oma ko ya bu e dayani it is me just nipa ni monitor ni movement wow nti yesra tiefo ba bia adu ni de this time there that's how some of the things will go nti ye nyina ye police ni ya man twan say bibi ba na yakofre po ye police ni o area ho so who say obi ewura obi fia you have the right to go and question that person and no say me wo na ayi me office me no omo hu say me main gate ketwa na bi but na me nifi nti they started call they thought I was in the house na so me nifi na say but gate ketwa na bi na so then it means my dog on na bi ho nti they thought it was a joke nti omo yes omo kwa ni mu no ana dog no fi washroom epie ayo na say oh sorry enim say what ni dog no but train in such a way that this time no daytime okwa unhunu but oteho nti wo yes wo wura akọ anima obo hunu wa pie no obe yes na ohwe last okori isi officer ba ko ba say obe redeemita ana da bia me kam so mo ba o mra ntem nti mi kwa adwuma mu ebo ba 11 na okoye also agogo din so he thought ana wura ye wura say wakakra so bedu mita na no ana ojafo pie na awura de yeso o mana so ye hwe ho yes and I'm say I've trained in such a way that oba we say o da hoboko but wura obama wa wura inside ansana wama wa hu say aha nti but in the nutshell no onu say na say na chrono sa stealing of this taps no na be common ewo ye mansi ha nti say o tap wo na de ne ye alumi de ne bia our advice say kona kosesa na pe rubber one bi na to bi she say de be ya onko omutu no nso omutu me dey say do you know what they did to me? I don't know say me ya me ba radio so kasa ntia me ko du fie na me dey ya tuatu mite ni na akọ me so ohun kra na shitan me ya hwe so mutu am so wo jo kasa sare o titi ya dai ana omutu ni nyina de ko so I have to go and get a new meter wa tu ni meter ni nyina ye nipa train no mo ye operation no tu ni de e kwa na meters ni da ho omo peke ebuwe ni ko but omo jawo meters no to ho but me kwa me de omo ni meter ni nyina ko me hu bia ode akoto nti bi ko dua na bi ko gwada what company na me kan am so de complaints am nya na no nti they gave me a new meter nti me sra mo sa alomi stop cock na e wo ho no so o de eye nu bia kwasesa because wan hwe ya wo be ko adwuma be ba no na so na ebugu and the way they are not like omo amutwi sa ade no alomi yazo no this person will dress nicely bag bonachi nti obua na ode to no bag mu okọ ebe wo say who suspect no you never suspect those kind of people okay well nti ya bra no nso ahi okay ana Saturday so ya be ye World AIDS Day walk okay float kakra na finally yenua na mo Ofie FM so be ye omo walk bi nti finally Saturday we ye be yeah Saturday be ya knife hey I see nti ye be convey wo Methodist school park ho na oho no in fact there will be a lot of you be testing free HIV testing na ya distribution of condom there o mama me boxes by 20 condom no pa nti o momra ho say Christmas na du e bensa no adwuma be ba nti ya say me make sure say I have to provide condom for protection nti I was all the be ba ha na che bi matiefo waka pa wa chese ka me ba ka me the 2 box bi ba na nka ye nche nka akiri obetumi okwa obetumi di asoma ba na ye nche obi obefre bia na oya na wa mana ba jibi because ehia because the rate at which ya de ne sa eba no ya nya ne sa Friday so ye be call anamase nti ye kwa de bi be call Friday sa there's a program there ai oh okay ye kwa anamase assembly members na wo ho no
money or life, more pick life. Sir. Oh, good. And then it means me pay one box be am na yes. They call a same farmers day no. Oh, a same 4 yard papa. Almost GA. The number of tests is amedi ko ni nyina san. Omo test papa, omo yard. Nti odan so de be Saturday. Yate. Yes, rema. Saturday so e share wo ha. Me say be bold to come and test. Nti and also no. NIA cars no ngofo me won say nipa timi Russia ba ye cars ni wi afede o mo magibio afede gu ho nti esere mo say why your card na emba ya ko ho na kwaje o card obi wo ho kra po wo se ne card ayira mi wo bedu ho na eda ho o meji but wo se ayira wa kwaje police extract obedu ho na ehun say card no kra o meji eda ho you see yate yesere eno so eya na maboy obisa question bi municipal assembly afini kwa wie de ye be de nchia kase be ma ya tiefo nyina ne wo ma